Amen, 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 amen. Yo, Eradiati for Christ assume you in come war. The Radine Yajim Kwa Yesu Christo Dimo, no Ajim say amen. Our bamboo young coupon boy young Kwahobain. Ama Sabe, a crowd as sotiase. No Quasame woman say, Tetremada Bujima, Emoja ADMO of Rusania. Naye asedane enimonyam hye ana yedema awurade wo ogye a wagye yi ene enimonyam a wahye yi sabre yebeda awurade ase efrise woyi anado ye doso amen onam na adum wusoli etumi mu ama yenso yafata bi ne yasebi na Yesu nti ya maama mufo yenso yafata yenya adom de yaba enkwam ye nam Christ so abeye enkwagye ni mu kyefafo sɛ yenso wode gye yenkwa ye ne anka yense ne ye ne anka yenfata betene adom na ma yasebi na adom na ma yafata bi moma ye na awurade ase ɛwɔ adefefa a waye yen ene adoye kese a waye yen enye Yesu Kristo a ewuo ne sɔre a kaya mama mufo de nka ye nka ho nka ye nse na nka ye mfata ye be sɛ awurade di animonyam efiri sɛ woni yen adi ne ye ɛwɔ no ankasa na basa nkwagye konkon so de na awia yi da awurade ase wo ogye ne na wumobura ode awuyen sɛ yenso yemfrɛ ye onyankopɔn emadoma ene makro emfiri honam bɔne mu mfa nkɔ wosoro enkwagye mu nshranka awurade a wadi nkunim ama yɛ saa ɛwɔ ɔno ankasa ne wusɔre adom ne mu agidifo nyina nyeme so sɛ amen baabi awo bia no yɛbɔ mpa yɛ na yɛde nyankopɔn asɛm a ɛkɔ nkwam aba wo nkyɛn Bible se ɛka obi ani nyansa o musa awurade nyansa nso mfiti ase yɛ awurade suro o nyankopɔn adom ɛne n'akyɛdeɛ ɛyɛ daa nkwa yɛmmɔ mpa na yɛmfia wo nhyɛ awurade nsa abra yenam na humobrum na yebete na asemi yeda wase awurade pa wakwa di nkunima ma wiase ama aman enkwagye yenam wusori etumi no so ana yede enya wanim adom ekoda nkwam no kwasem ewom ne sesi onipa koda na se wa ansore a obi antimi musa wa awurade asem wadom aboa yen wahwe ye kra aso wa ye fro bonefo ni mfidiem wa ma yenso yasebi ni afata bi ene ye de yensasi abokase ye akristofo a na ye wa awurade ano waye se ya na wase ano kwasem nie na agidifo ye yetiafo nti ye beda wase ne yakamfo din ewo animonyam sha onam wama ne hunum ede abeseye sayenso amamamufo yemfre ye onyankopon ma emadoma ene makro ma onyankopon ni monyam ene adi ewo Yesu Kristo din mu no wagye me so se amen o nyame bagye me so se amen awurade nhyiraw baabi awo bia mesrew na wode wakoma ama me na yadi nkomo na migidi se ye nkomo na ye betwetwe no ebe se onyankopon animonyam ame made aba ko mu ne se isia no baabi a ewiase na koduru no ayehu ehu aye ne de dikan ayehu aye kra nkwagye ho ana de atosum yenu baabi ewiase na koduru no ayehu onipa asetena ho hye patakari adosoma ya ehunu kramopa ena no boni adosoma sisi no eni papa kura na mo ho a ye ehunu no
Efrise wono odi bone ne dɔɔso sene wono ɔyɛ papa menka mfansie now wono odi bone ɛwɔ seesei ewiase a yɛwɔ mu no ɛdɔɔso sene wono ɔyɛ papa nti ɛna na bonefoɔ no adomreti ɛsene papafoɔ tisi ama yɛnhyɛ da hunu wiase wei no oni papa ɛne oni pabonefoɔ because yɛsɛ patakari adɔɔso ama yɛhunu kramopa ɔn sɛ deɛ teɛ wei yɛ mpanyimfoɔ bɛ a ayɛ a ɔmo buo patakari adɔɔso nti ama yɛhunu deɛ kramopapa yameba saa na wiase na koduro sia baabi a wiase na koduro no wiase na koduro level bi a ɔkwasɛm nie ehu waya suro waya wiase mu ne yɛwɔ no ɛnneɛma yehu wate aseɛ nti ɛfa konwa wei so na matu atiefoɔ nyinaa afo sɛ mesrawo ade bi a woyɛ no anaasɛ anamo bi a wutu no ma wani ɛna hɔ ma wani nyadai ɛna hɔ mesrawo anida hɔ yɛ ɛma onipa biala anaasɛ ɔdasani biara ɛwɔ asase wei so eyi adoto me eyi nani ya kanse makanse nyankanse me ana mbe ato me pese me hye mo mu ni enti nyame ba baabi awo bia no yebedi nkomo ken fa bible bra na me ne atiefuo ni nkomo na ene ye nkomo twetwen no ebeye nigie ebeye de pa de ase onyankopon din animonyam specially ye enuanom na amowo akwantuo mu no ai mo amowo aburukyire ne amaya hodo so nkoma ya betwitwin ne fa kase no ebekwa mamu na minimini yese ebeboa na nyam nko na emom wiase nipa nyina amen and amen awradi nhyiraw na omahu akoma obetim ne me ede ache asemo a mede ba wonchen amen pa awradi nhyiraw ade aba ko mu ne se yamema yaduru wiase awieyem nyama nyina di adanse se wiase wei ekwa wieye nyama nyina di adanse ene se oji tumo se wonyin tumo wiase na wieye ne de ebeba wate ase na ade aba ko mu ne se befa konya wei so na makasa kyerɛw sɛ wo pɛna utia ebeye nhyira ma wo ba sɛ wo ampɛde a ɛne obi antimi nyɛ dɛn ɛntekyere wo wate ase awradi nhyira wo mene wodi nkomo bi na yɛ nkomo twetwen no moma mene nkamfa afutusɛm wei eni akyire enuanom na amowɔ aburokyire anaasɛ wiase ama nyinaa so na enne no mode enwuma mu nwuma bi asesesese enipa bi nom ensa se omuni animu emamo anka enya ne bone so wate ase se obeye saa bet ye meka ne se odi wadwuma ehye obi nsa bomodian bom mpaye eye ebusa awrade se nipa na wodi wadwuma na ehye ne nsa no woye ni papa na aso ye nipa de yi bonefo what ase because once madinka ka tro se potakali adosoma ya hunu krambupa ene bone adosoma
ye hunu ni papa ya wo ba susu se we de wo ye papa no wo ba kom no no ono kra na ye de yen bonefo na ade aminim ne se wo mfa niwa uhu asofo odi bone nsole ma di bone apolisifo odi bone soja si di bone lawyer si di bone asofo maamefo odi bone ana nsole ma nso ye den edi bone tisi abone die no maka ne se abaye something like life bi aye den ama wiase ne no bone na beye nimdie ebiem bone abeye game enda kwabra ni di bone kura na yesi ayagoro wati ase ye wiase mu no ana bone abeye agoro nanso no nka efiri tete no ade afra ne bone eye bone ba ye wiase mu no bone abeye agoro entina no se udi bone kura na yesi ayede yen agoro wati ase obi bebusia se bone be na eye agoro bone bi ti se loto twa so am si loto game meboa ya ka se game a what is the meaning of game ya agoro on said yet here but na no am se bone ya game nti ene yesi cha ayi loto eye agoro ebiem ya fra agoro ni bi my bet footballers ana eto yesi ayagoro all the etie entina no a Christopher nyina aye den edi akire said ye sa ye di agoro all the etie tina Christoni anu otwa loto Christoni o no otwa loto ni nyina ne say o say again amen but adia ba kwa minim ne say yamema bone yamfa bone eni agoro yamfa bone ni agoro enti Kristo ni awutie me tie me asopam emfa bone nyeden eni agoro because obiara ni wonu ma obedi bone ewo asase we so na obefa no ho totoroto ewo awurade anim wati ase enti ema boni nwura wumu na nkase boni ye agoro na boni wowe enya agoro ti asem ni ye pepesa me kasa kire wo boni nya agoro enti amfa boni sade yen agoro na emwa wati ase ana isi ababi awi ase na koduru no enipa fa boni se eye just a normal thing what I say enipa mu majority ya fa bone se bone ye just a normal thing bone ye agudidie bi enti ena wi ase na ewo no ade aba kwa minim ne say enipa no majority ade bone di agro what I say ye di few awo bone ho enti say ube Kristoni na sawa ma wa adwiri mu ante a abaye osade yakoso owi ase we mu no eye normal betanya normal e ka sampa akere wo nti se onim se woni nipa bia esan a enipa ni hunu ni su ne de atini mu before nsa na ane na move what I say ana anuanom no nso a mo wa brochire a mo bia bia nyuma no wona mo de o matoto o nyuma no hunu nipa no ene sade wote ansa na ade adwuma no agya no because ene nipa ku nipa because of ajapade ye ho nipa ku nipa because of awode ye ho dan say ya maame baako a obi di ne ka 900 million a echo 1 billion 900 million
na nipa no adi sika no ade kofa niema what ase ana adru tamu a asase wadi nipa ni sika ma no wo mu nyina ye business fuo mienu asase ma ameni timi kobo pa 50 million adima obi se onkoku ma ame no na 85 million no enya kwa what ase 9 million o wakobo obi pa 50 million se nipa ni nkoku nipa ni mfiri ho se de ebeye na sika no obefa tie niye na lokia ma mini nyaaye ani se nipa na okobo ne pa no nipa ni ko police station akwa report oyi se nipa sumasi abo me pa se min koku asumasi ma no na wode ne kasei na mimi nku nipa nti saa pa na ode ama me no mintimi ti mo nkwache no anu om koya am kwache ma me no what ase na nsanya man ba ko ono nso enchai akwatena burochira kobo bra aburochira bra bo no enye yize saa o ya na nipa bebere agene se so obi tu kwa burochira okosise sika no ofom eye bebere agene se ye nuanom na omkọ burochire no omkoduru wa na aburochire president ahwie sika na gu omoso eye bebere se aburochire na emso free prem si ya na sika ni duachi se same ko okurom antisa o bra ye nuanom no ebra ewo amanfo aman so no is no be small nyame nko ananim what I say antisa what Ghana no nua bi oburochire na so obro sika bi se fire project bi mana bla eni na boro na nyese nyame betua oka mi modua o Bible se okro ya bone no boni ni ma na obewuo what I say munwuni so mo bre ti asem ni yi munwu omuko wa sika no mo nkwase sanefo mo ebi ti so na wo Saudi Arabia Kuwait Qatar ane Afghanistan ane ya frane sen Libya ane amawodu akeka ho wana wa America me say obi wo wa awo pa wotimi santare ya beye 10 etaso enso still enso sidi no namu de kwadwuma obi kwadwuma na duane si ne nsam no wote baasi an wodi obi kwadwuma na duane si ne nsam no wote tenem no wodidi so wo fie me katsra mo ebi nya bere mpo no wode wonsa ate aduane akona no ebi ni bre no wode anu aduane wo jaso empodi what I say ya yedwuma fitia no patu anwumre na se nipa wei akobre sei no nya kakra no wode bre o se fa ye project bi ma no na se obu ne kwase a to susu se obafa nwodi osusu se obafa nwodi onfa nwuni what I say ti asem ni na mai ko breye na ono akwatena wo maburochira woyi akoya adwuma wanya sika kakra ano ono ani nio ninia odi be si ni so se ompe fie bi ensima no ana ompe fie bi ensima no ana brother yi aji sika yi o wadani de wosi ne kama asama me kan I think say bebere kura nya no omo WhatsApp line wasi dan no ayemu bibia wie aya man na sika o do obedi no won chen de ene de yenka because ene de obi hu
ji onu ni nyame ntem what you say ana o si da ni wie ye no man ne yere afiri aburochire se omu bedi weekends what you say omu bedi weekends awa Ghana ti assembly enti weekends na omu bedi no na man no aba ye no aja ofira burochire ba etwase ni nua no kono aduane ebre no what you say tini nua no kono aduane na ode ba ye no chana mi wa ni nua ndi aduro agu aduane nim na ma ni nim wa pause aduane no because of a dying any of your project be a man de ba ye wa pause aduane no what you say enti man ni ne yere odo am nsatu aduane mu ni di omo di aduane ni ye omo daaye no won ba no nyina gugu omo mpaso ana asem ni pie ye ma boy no wode no ho aka nwura tipa woko what you say ani bre na nsan ya ba akọ the same thing ono nso akwatena burochira akọbọ ne bra suno mu nante emu awo emu kom maya titini mo wurem abesi da wo Ghana ana boy bi a onya awo wafa osanyonko odo aye nua efia wasi no wasi store wani mu aya no babalen shop adi amabo yi ye madwuma man na ne tia ne dialect bay ye ni bibia osande boy yi sika bosumi bia enti man bai oba ye obatu ni fie no Ghana ye fie obasa what you say oni fie oni ana man ka se menua na mdi fie jawo na mama baby ya dwuma sawe nsabeko wa no ni nyira chi me mane ho mi ana mtia me lad be nim bibia no tere fie ahwe me fie basa sei dabi sedi osibie me fie amba mani anye nti sade a mintimi ma wo ntere fie ha nti hwe na tu anu ani o asema gai twese kan na odisi ma yi so etwitwa man no teta no wie ya no wasa seman no opake no ne nam no ekogu ba bi se twajatum ehye no se obefa dan no entia na alarm eso aye ya mema se wo oburochire tie me ne se bia udi sika besi onyonku bi so se won to asase bi ma wa mo abusuafo ohu ma wonu yanom no hu me ka kira wo ti asem ni yi because bebiri amani sika ama yakotwa fake asase ade ya kira wo si ato asase ama won so ntesa bia wanya obi a wo ye project bi o Ghana wo de asi no so memfa ne sa wo nipa bia ni Ghana ha bia nkofo ni nyina wa aburuchire ho wo ye onyansafo wonim se ye den ya ababu wachi enti wo siesie wachi se de oba wo benya ba bia den atena what you say enti wo friend bi onyonku bi ana ade asi ne so se onsi da bi ma wo me ka so obusuani bi anim ju ne ntam be very extra careful one shey na wo ba Ghana wo friend so mesia airport obesia wo be ku nkwan so aburo bi ehunu wachi no owia wa fa project no mo ni na wo what so what to people plot ado nyonku bi din aye people sa me catch ro sadane no reverse no change no wa hweye obama ho akere wo ama abire akwabre na brochire no ebe ye kwa what you say me pesa me kasa kere wo na sama me ka onyansani ba fa okwase abepo ti asem ni so onim say o pesa
woyɛ project bi awo Ghana anase ukuro mu a mesra wo bawrade mpaye especially ye dan so we ne se woni wo bia awo Ghana na ukuro mu a nyamsuro ni nyamsu ewo ni mu a mesra wo bo usika no so fra brochire ho na wo beduru a ukuro mu a no ope edan ni biato simple edan ni bito eye simple bo usika no wo ba na de abepe dan ni biato me katro se ene asofo okura ya asofo no ya nyuomu ni don't madam so okura Bible don't madam sacred carbon minim because now you are only dealing with coca asofo ya majority you are only dealing coca asofo ya majority you are only wo dia wo kunipa in secretly asofo ya majority you are only ya za azampa mu azan adi ni pansam sika asofo ya majority ti asem ni ye ya poma crack o madene adi buni pakwase a asofo ya majority ti eni ye ya pona ya connection I'm telling you asofo ya majority many pastors go to abosom so ya wo wona num moja ya wo wona fa bodamfo ya wo wona eyi bodamfo trinwi the miracles many pastors I'm telling you me katrawo enti men kasa ono de oya man of God sure physical na hu ne sa na in spiritual anso physical ne de what an credit car and the Bible kurano what be seen so a man of God okay na spiritual anso anu sudia na won afa no ho be very extra careful what ebia wo service tienie ebia wo service ka bi asini pa bi so mesra wo nipa na wo service ka sini so no wo yin kaleji no wo woni ni su na agira da ni tirim no wujim ha enyoku unimu a obenya 1 billion no obekun wankun odo obekoduro so che wankun a odo obekoduro so obesa wadwene ama won kai kura da che odo sika mo obi ade ato ama wo me ka kire wo wote che wonim no atoka am obi twi aye careful odi agrodo obekoduro so obeyi wadwere kura fit machine so on kai kura so atoka am obi so on fanya dwuma ma ho me ka me kire wo wona wonkum no yade mu konnuro so no akosa wadwere no akotimu ha aburochirafo yi omo didi mo anim mamo de mo niama be sisi wa mo so no bebre ya moduro wodi ma de sika obedi ma de no unyamra na ho pre me ka kire wo onfanya hwema wo what I say a die and so de be shan nsase wo nsi a otimi ye woduro ansan wo nsi wo dan ni wie no no afan wasi akase ba sa wo de ne sasu num no onwie wo de no me ka me kire wo so obesi dan na ma akura na me say ske obedi no wo ho ani project a obafa wo ho aya no ansan na wo de adankora me ensa no wayama no nyame nko ananim ti moma ni na wo ba bi awiase na duru no anipa ya tirimodefo nipa ya yamanwonofo be very extra careful sister be very extra careful mama ya nhwe nipa ye Bible na kae according to Timothy 2 Timothy chapter 3 verse 1 Paul ka asembi
Sika Timothy 3:1. Mami ni uni nkomo. Na beboa wo. Awurade. Ya buni pa bebre. Na nso anim. Ana ya kuni pa bebre secret. Especially anuanom amu aborechire yi. Na mama nkofuo bi didi munyuma nim ya kun wache. Ya kun wache. Wo si da Ghana wo bia nim o. Ya between nipa na. Wo dia be si ne so ne ntam. Hwa. Okun fa o project ache. Me kam kira wo. One man wo be sika so on to asase. Ensi dan ma wo. Hey! What you been was aseno? The demon what you papers. Na papers na one asa one no ho. Mo adwene mu nti o. Na ma wani wei e na ho. Na ye nipa na ani ni diri no. Nipa wate. Me ka kira wo. Etire ante sabo ofre na ya pam anwumu aba. Etire ante sabo ofre ni ya pam ayedai anwuma ba. Mo oni na ho. Me ka kira wo. Mo oni nyadai na ho. Hwe nipa na woni ni diri no aye. Wate. Oso ya sofo enti di ai. Ana hwa sofo a ebone ayedi. Ana hwa sofo wudi ayedi. Sister. Me catch no say, "Nya wo si wa ya papa no, onu kura na epe wasel." Na wonni. Nya wo si wa ya papa no, won na epe wasel. Ti asem ni yi. Mama nka asem mi ntira wo. Oh, 2 Timothy chapter 3, verse number 1. What's it? Who way say? Na di akire no. Bia mu ode beba. Efrise. Enipa da sani ba ya honpefo. Me ka kire wo. Nipa ba pa ya ho. Ya be ya honpefo. What does ye? Ye be sika pefo. Awohoafo. Enu ntia be ma wudi abani patirim. Ene sika nti so bi kuni ni akora wonwene ho. Sika o. So bi kuni ni a wonwene ho. Sika nti osofo timi tse oba pemfo na yesie nanim no so. So obenya sika didi. So esofo. Sika o. Sika. Masa. Sika timi ma no nko kunyonko. Sika timi ma onua ku onua. Eti nipa na osi woni wanim ama wo project wonu suro no. No matter the what suro no. Me ka kire wo ene se wa wo ba kura mpo no wo project. Na se wo ya well. Na se wo do ba ni din ya emona maneye. Udi agoro obaba ma no udi agoro ne yere obetu nsama gunasum oba pause mu ize wo fa japade no me ka kire wo obia wo project no wa ya well na obaba udi ni diaye no abona mane enyoku oba kokofa boy jimifuo bi a so onya ka kire ni say kim so me papa djuma wei ana me papa dan me papa se wodi me din na aya well na me anka sakro de ya kire me eno ano no obasa oba na dwene ada oba no ma wan hwe ya oba no ba pause mu yize because of some project no enti anayi kura no me ka kire se wo no oba kura ate na se wo ya well wo japade ho ama wo mana emmo mama ne en kan kire obi a maninya bitu oni awurade ntem me ka kire wo nipa ho ohu wo kunukura no suro wo yire I'm telling you nipa ho ohu se na Judas di Yesu achi nyina no na wo wadwena afa ne Yesu ho so ka Bible say Judas ana no aye no said odo Kristo what Judas jasem ni eno onim sa ba matimi de ne yire agi sikaduro obo ne da
keso ne sore obo butu no so otimi de ne ba oba ne gye sikaduro ya wa ma bebiri a omtimi de omkunu nom agye sikaduro asunu wati asore dem what ya sorry dem ya wa ma etimi pause ye kunu nom because of your friend say ajapade because of ajapade obi timi man bad influence oba pause ni kunu no dada nchene asunu what ya sorry dem me ka kira mo ya wa sofo bebiri a omtimi pause o mo yere nom ya obinum krom do o mo yere nom kwaje tumi wa sofo o se ne ho kire no na sofo die ne nkoye no de ne yere akwaje power wo ku ne yere so no e sofo me ka kire se na ewiase an ani brenti ameni pa ho ye hu e se ye boni papa ni amani sikan wo ku ne nyonku nipa me ka kire wo wasam kodi police station wo de be mo a na se oni sika be di for because we di for be kwakotua bribe ni adi ama no wasam court no oni sika wo di bim kro be di for because we wo sika be kwakotua bribe ni adi ama no me ka kire wo e se ba bi awi ase na koduru no nipa deal with money enti yesi money the talk me ka kire wo be very wise money na wo be very extra careful hweye oduma na wo ya no hweye akonya na ateso no kro bi pe wakun wo abetena so e wo office wo because woje 1.5 ono so je 1 million wa wudi awun say so ni ho a ono na beba it because of just 500,000 obe yiwo free ho no ono abetena so what especially ya Ghana obe kosisi ai obe buo gudam no ajiwo opposition no take place e basa wono so no na mabosom so because oni misadi odi ya wo no obi nsu betim de bia ye no me ka kire wo there are many police ye sade no asofuo nyina ye ene asofudie na ye competition ya pre ho enti asofuo tundro many pastors om ya me enemy but I don't mind them sister me katra say mo oni nte enipa na ni diri no hwani ye before ansa na ni na diri manya selfish I'm telling you me katra wo ene papa timi ku ono ane ba no de kwaji sika na so ono ane ba mpo wakuna una woku abaya ne ya ha so ono ane ba kora no wakuna wonu woku a abaya ne ya wa ma bebro mtimi do mo ya mo ba kwaji sika duro wanka na boso me nkora ma ne hunu me katra wo odi akora ne ko no de na kwaji sika duro uma baako ono ane ba odi akora no koto wo duro no osi akwala no wo duro no odi afra nku ane na no odi sra ne kawa ho kawa na se no to odi sra na fenu skane ba ono ane bo wiatie no bodam ansana sanya man nyina ba pie ono ane ba ena me katro se so obi ware wo se otiri ye na wunya ware a eno kora to ano dareka na wanyonkofo na akobobo ma mesi obi se na che obi nsa ka wa yi no wo invitation no ana ode ko obosom so what just here adana anya wo no na muma ya wo asese okokanti guso na tibe ma na ni so ta me kantra mo say won sanyina be ka fridge mi watari a wapam e be ka dem wano me kantra wo
ebete wani so ese boni adomreti awo nipa dwunim what ase ti da bia meka mo ya wale a mo ya na yi no ha awurade wo boda wura mansan nyina mehwem ena ya wale ya ne se ya de pe ahode ye ani ye no ya wale ya nansa na gu wo ya wale ya nsa de pa ahode ye me kasa wo di ga bi atana o na bi ni na deda uwie wa anware no anu ote sa wo ware ohu ye na hi because was suspect so abu ne kwase a obakobo somso no akwaje entoma obakwa ntoma no di akọ ama konfo no malam na kantie aguso sireba se obakwa akoto ama konfo no malam na kantie aguso owia no di abetiamo bi kro no amfa ma o de be man different friend onu ade ba ubehu no to de be man different friend no di aba no di abetiamo santoma no aya one oyiri problem e ka tira mo oti se wunya te na so de koto dam se kimu a antoma na da ho no aya bosom abaku atiawo me se epo bia na oyiri babo eba pie ansisedi bia na oyiri ba sesa eba pie anya komo what does it me say day in day out awaria no peace amamuda ebi asreba aya bosum na siwo ha mo papa dia me kai me yawe we me say nyese minim dia me ka obu sika na wode ko ni ya yesika ne bosom ya kanti aguso ya wia no wode asanfri pum na wahum framagum no akata no wode abrew so mo ware wia sika mu nyaaye no mo be kwakotete ya no na makan ade aware wia nya sofo asem mo wie ya anvepo ede bre mo achede ede be cha mo enyina no masesa tipa ne mu fie saba ma ne be somo so aba ne be somo onya ti anvepo na no se we na se wo so sika ni mu ana kikino asa saba ma ne so mu a na yiri na nim aba ya de kaka motobi hey wodo na ba yo nyame ba afobo po wasum ne moja tuanu skabi na dia ba wori abadwene ho awonti ase skabi na dia ba ana na ya wale ya na nkasa nso no enum nyame kwa so enti nyame nsanim majority marriage in this earth enum nyame kwa so enti nyame nsanim ebi kro no mo wale a omo ya wade no kra no omo nyam majority omo ya wade no omo nyam ti sa wale we nyame nsa ya da bam ebi timi yigu before ansa no ya wade enti sa wale we nyame nsa be da na bam ono a ogira wo wale no na ni ati wadwere ne mowre wasese na no wapenti na nim nyina watwi ne kala foforo we ni patuntum anso ye twi ne pons mana ye kokko by force anso ye tuntum wasatare ye ni nsa ana ni nufu bobɔ ne soro ha ana de egu ni tiriso more than the wiase nyina won ne ya tamaso ano sa ware ye wei nyame nsa ye da na abam sa aware ye wei nyame honhom ye da na abam what does it ni akatansia no aya no hudi gira ho no ade be ware no kura kire se wo ye dwamanfo wo ye prostitute the spirit of a jamamo the spirit of proud and a tinimu the sawari way there is no need say nyamensa ebebem me kachira mu enti se obi apese wo dimunya otimi dimunya because kwandem what I say ansa ne enkodira sori nanim se kwaye wedding no ni ade da bia fifa ya hu bi amfifa ya hu bi shani ya yakodira nyame anim shawari ya nyame say da bam lack of knowledge my purpose perish nim dia me man into ayera
What? No, or be wale. No, I say invite. Ne gas or no matene twitwam. Ne gas or no matene twitwam. You know subampa de osubam money. Say wo ya de mo mo nyina hu say wo wale. No come mama mo mo envelope. Ha, me ka kira wo. Wa wale ni gu ya che. Hey, wa wale ni gu ya che. E maba wa no so saa. Ne boys bi ono matratena. Na bi atwam school time ni ayi. Na mpenafo bi ono ma twisu agyan. Just wo be wale. No akwa mama mo mo nyina invitation. Omo mla. Ye go wa wale ya na che. Na wunim. Me ka kira wo. Ni ayam sisi anche. Me diri sa wale ya no ombe ya de afam da ho. Se de obi awuo na fam ho no. Se ni ya nanso no radio so. Ya nanso ni TV so. Marriage now. Ya wiam so ya ho invitation ni ya cheche. Enti anche. Bon se be ma no oba ne ya de o ma fam da ho. Omo be ware. Ba bia munim dia ne de mo kono no. Anso nkante saa. Nkante saa. Ote. Ti na mo ware ya nansa na gu. Mo ware ya na wotwe na gu. 3 days na ware ya na gu. Efrise ye suban ya ne yo ya aye de ware enso nyame ani. Masa me ka kira se boni nti dwene ho ho. Se wi ase no me ka kira se enipa boni fo doso asini ni papa. Nti Bible say eni nipa dudu achi na enya boni. Me ka kira nti menua wo aburekire sa wo nyonko na wo di o se wo wu amana na unu ni su ni papa da no ono kra na be ye obone. I'm telling you what enye wo nyina de na so me ka kira se abonefo no doso asra papa fo no ti asem ni wasini papa ye sikapafo ene sikanti ni paru jati nyame sikao ni paru jati nyame ye ni time for God sikama asofu otunduro sikama asofu ayaza sikama asofu ya connection na sasofu mpo otunduro ya connection yaza o sikawa a police for ni soldiers ni yebeka say lawyers ni ministers ni yebeka say office managers and yebeka say Mibusa. And the young boys, the young girls, Sayaba, you spread your time for money. What does ye? You spend your time for money. Brother, be very careful. You won't pay the abejaho. Unquati atemu. You won't pay piano. Ubejaho. Unquati atemu. Media men ka say so nipa nya wi asa japade nyina no okre ne kra mfa so obi ani so yes sa na bible ne kan no na so japade ne onya bio wa nya bio onkwane de obahwere na se wonya japade no na se wa hunu Kristo a sa japade na ene sen do fa kwampa so nya ayempo no se wa hunu Kristo a aso manfa so ma na wa fa kwambani so nya aye ma wani na wo wate ma wani na ho me gidi sa me kasa kire nipa bi me gidi sa me kasa kire nipa bi awia yi mu wate yon komika Mika 7 verse 2 yentie asema awurade kan wo ho ebe so awurade ani Mika chapter 7 Verse 2. Muntie. Mika 7:2 wase oni papa. Ayira fi asase we so. So di ohu o. Awurade. Bra. Di oni ni diri no hweniye. Osofo na wo se oni project animu ma no hweniye. Sister hweniye. What me am anonku bi woli di no asande sikabre no onfa nto asase ma no wonsi dan sister hweniye media minim di America what ebia oboy bia na ne nete abria wa Ghana
ana na awurade ayadom no adue dwuma kodo abrechire wo ni so a good boy enti na o sende usika o tama o spread na brochire awon faso nyina sende bere no wonye no mfanye project ya bete wakoma ya bebu kom na winim ya bete wakoma se hwi me ka kire wo ti asem ni wodo da basi obi so wansi ma wo ha onsi wo da ni wie no afa ho asidi esene wo de no onsi wo da ni wie no afa ho asidi ya den esene wo de no I'm telling you na bi de bi kwadro so se dia be ya sa project na wo ye no wa adwene maso onim se bi no ya sa entu obi wa sida ogana enso won na nwini mposo obeba anye wo ya ye oduro uba na ubeje odan na wa amade a eda no wa nanim da no me ka se kro wo nipa bia ni Ghana ha nkofo nyina agu aburochire me ka se eda wusie no wa mo obi amane wa mo busia ni bia amane eye kokoa mu da na wusi anka wo wadwene mu no wa wadwene se nka wusi o mani mro mo so na nka asi wo da awie what ase ansa na bi obi behu kura wa manahu na nipa na ni diri unim na adwene obayi oduro e kametira wo utimi magana biam wo betra burochiro sha awu ama na fa wo dan no obe fa project no obe fa obe wo oduro what driver ni ono wo hia ka atwi no obi atoka e de ama no so onfanya adwuma na ja oni bi na aja wono wo na no nso o ma ne kakra ni ma yi toka idi ma gaya na gaidi ma yi koduro so kwaya mai na duro me kametira wo de ka ni adwuma o me yesesi ma mai no ka ni saya no asa bebo ma na mane na ma na sa kukuru ni botom sika no o de ama ne so mfa nkoye what ase se man na yire koka papa ne no we de esira sem ni mewura na de na wo yi antikai do be no be sesi ma wo ne kuru se ai o be sesi ma me na de ko be sesi na nka me no na entrance ya na se no aya man na duro what ka ne saya no ababa jisika afri man ho ba ya dwomo de kare ya no wonye hu ses ama man no wan man na duro ti we na dua ma na ne yere akopie mpa gbase ene kosim ukura toka ade am obi ade ye adwuma na nipa na ukura toka na ma no waye okura duro wakochichiri wukunu entika na wotwi no onye ses ama wukunu no ba ka ne saya obeji sika wo kunu no de koye enti wadi ka na yadwuma toka ade asidan ti shoni mu a ukunu nika wase ai ka ne number nyese wase ai dos woke ya batitim na yedem pa botam ya me kai anya sam ketuo true prayers ana awurade kasaye ana ade ni muteye ade ni muteye no ana man ni bebusa na yere se na sama toka o ama nipa sumasi se wontwi na ka no akosi san ho wa yesu ka no awie ana fe no de na akona ya na police bam ni e che boy no de che boy no ana secret wo mu nyinala boy na ebeka because ba bia na adu no na duru ba bia no oden on say senko kumai na ke easy me kachira wo ti asem ni mi ankasa mani me friend bia wanya kunu no obaware no okoma ne nyonko ayi invitation na ne nyonko de no kwaduro so nti true prayers ana pieye ana mbusa so the invitation akoma nipa so masi true aware no
ɔse aida nam simo nipa ndo kɔ duro so awale no ɔde wokɔ enyeye gise nipa no ya wurase no ti mantena so ana me man frɛ nipa no nam do ɔmtena se anyankofuo pa ba fine form nam siminia asam na mibusa no bible nie kamu no kore because one kan no kore minim de meye say na asie ono onyanko intem na invitation anyanko ndema no o de koduro so na adentia beginning na de nka wo rase nam siai so what the so be rase me nkasa so le ko ba bi de nhwe de besie aware ndo oba ware na hwewu ni say wo do nkwanso betwa so ansa na ledi ne beji atum se etesa na ne nyonko no ne na adi agoro saa enti aba se ne nyonko no ware agya no no abro nware ye no na eha no eye ne ya enti na ma waye se anka ware ye no obegu no enti se ne nyonko no adi invitation ne ma no no de akoduro so ana ware nso kwa eba nyina ne nyonko ne na adwere ho what I say enti kobetia ne se boy rafre no aka kire ne saware ye no ma nya anye ana senka problem bi beba be dai abe bom na nka twe ware no kokire na fei no agira so na boy no ade akase wa nya anya ware no esida we ya make me say ni yese enipa wo enti suro nipa na ja saman na saman ni hweye editiawo obi se bibi ni wiase anka eda ya ntopunu ha wa na ka kire wo de o wiase ni nya opunu na wotum na esi ne kwan enipa bonefuo nti ana ye da ya topunu hwe kwan obi fa so ku je bi da nkwa hwe kwan obi fa so ku je bi da nkwa gula papa idam this kan kwa wo no what odi papa bonefuo nti ana ye da topunu me ka kire wo anya bosom anya bonsam anya bayiye wan ye punu tumo wan tumo edan no wababam se nyame ma ne kwan a edan no wababam beto oni papone fuo nti ane ye da ya topunu so obi mfatuo amaje de wabedanya so obi maje wo nkwa emfiri wonsam so obi mfa wuti ankope ne ho enya because na yo nipa bebira ye kunipa ne de pesika minia mo ani na ho me ka kire wo me ka se oni papa yira afra asasi so na ten ni nipam wasi ye nyina tete moja ti asem ni ye Mika chapter 7 verse 2 wasi ye nyina tete moja na ye sunsum ye nuanom de ye emfidie mi hu yanki esuma fidie wo nwuram sai na de afidie ne yesum ne fie ka yesuma fidie obanti ase abura ase koko ase ahwedifuom enkurumafuom awon yesuma fidie se aboa mamese enobaye no anade yesa yesuma fidie no wonipa ho yesuma fidie no wonipa ho Shabra me kasai obieni abri pesu oku obi gina japade bra hwenipa na ne ye adwuma ne ye even aborechire of kra no adwuma afuo na masiam wo adwuma mu wo no hwe oye no obi nya wo obekun e ka kire wo mo amwo side mo nhwa mo ye mo amwo kata Kuwait ade de aka ho won hwamu ye what nipa nye wan suro nipa winyini nche I'm telling you so wan suro nipa I'm telling you as a man of God winyini nche suro nipa ka kira wo so na wa believe na hey jan kwase asem no Jan kwasi asem no so funa wa believe na unim di atinimu unim ne background unim ne secret life
Money now. Money now. In the America. I'm telling you. Money now. The banner was when you and him, and your project to be man. Chenier. The catcher out. Shall who call in time? Or more be an idea. Chenier. Or more Shianum. Chenier. Or more drink anom. Chenier. So a mount Pabuase. Chenier. Ataliumpo or Toswamawa. Chenier. The catcher out. Me catcher out. Why you would be an idiot? Any panya. Ajakan. Was in the panisa. Yan sawe a coupone so. Any pansa coupone so Mika say, any pansa coupone so. Say ye. Now a Safini Busabi. Otemwa for Pakatia. No, the Pacasia can crab on a panwasam. Said your woman. Now, a man, papa, a soft one, no, so I soft one, a Chris of one, no, so many papano, Bible summer to Sacramo. Now, a mountain, a cassette, or not ten. Or no, so many omoteno. What's woman to send Cassa mine? Go! What's in our young Fodano? What the associate by us? I mean, I suck a sacre. What's it? Me pacho Mika say. Mika chapter 2, verse number 4 going. Was he a young Quanya day? Any? You are funny on Quanya. Hey, Miss Wabi Kubi. What did you say? Especially a more Bruchino and comfort the Timutu. One of my form, someone uncle for. Me catch them. My software binom and I'm psychology where so and I teach musica. Oba talk at them now. Me come it out. What? Me come it out. Oba can send be already be a many. One from one of them. Me will say send $50 from my man. I'm in Fanya Quantra. Wabua. Na boy na Jimmy no Jimmy a o ti abule kire no ayi obi wa Ghana so onko abosom so ma wo da bi obedidi wo ho ana di azabo e ka kire wo enipa ya za because of money e sha wo ti wa no obi afro hello sister lending sister she o mu lending sister you mu lending obetwa obepewa miawo masande niama bi o na me di sikasi aka ho enti number ni ne code number no je na fra won wa akra o fra won a on beji sika kakra on ji sika na on de niama no be sende o no akwa je niama no e wo Accra station wobua wa ya trofo what sham over for registration no am de ye woman dey what computer ho me ka kire wo be you number abodin ade a kire wo e bi nso ya ho samalam ayo so me ya malam so obi du abre me se me nkum na me hwe wutiri mu no ma woni saboni ni ho enti no me pese me ya hu bibi ma wo enti se wo mpese me ku dia ene ya send sika sei na me fanya ho ne yama emfa ma wo enya sadia me do de mabrem o de wa brem se me nku obebo di direct anso oboa wo ji wo number no e wo internet e ka kire wo nipa ya bonefo nipa tiri ya dwene ya koma anyina ya bone nkoda nyina wo sabre wo minti hwe nipa ye what ase to asumi ka no was enye nyonko ani za wo nyonko na nyini ni me ka kire wo brother anyini ni adana aso ansima no me ka kire wo ansa no ansi da ni wie no neska wadi no wo ho no obi kura timi che protisi ne de
so the cement ba akokɔ de no odi mienu ba kwane de no ho ansa no wansiw de no complete wie no no ono ne de no watimi so di mu a anye nyonko ani kɔ na oba wo yire kora no sabre hweniye obatimi apause wo yize o property ntia obatimi abopam yakun so na ya wo yire obatimi ne boy dadadi aya ba ko so na ya wo yire bla e ka kyerɛ wo we abama hwɛ yiriye ɔma o dada nkyiri di ya kyɛ obeku yize me ka kyerɛ wo awarefo ma ku ya yere nom ana awarefo ma ku ya kunu nom ene wa wo papa kora asuro no so papa ka se ko jani ba bi a suro wo kwa adwene wo mienu because na papa timi ku onu ane ba no odi ji sika papa timi ton onu ane ba no odi ji sika oton ne ba ne ma bretu afo ma mi timi ku onu ane ba entina so maame ana papa kura ka so de ukọ ba bia suro ebia no okokun yes we are so boni mu ni aduru no ebia no okokun be very careful oso boda kokum ya wano obabani bunaja sansani obaba sori atia ne na si o sori atia na asew na fe nipa fiefo be na tamfo according to Genesis chapter 6 yentie no wa penso Genesis chapter 6 verse number 1 Genesis chapter 6 verse 1 ko wasi ni pa fi ase do so asase so no wo maba ma wo ho no ya me ma hunu nipa ma se wo ho ofe no wale mu biala se de ope na urade ka se afedia me wo mu ntra nipa mu nkosi da afi so ya honam enti wona nya mfie wa radio no ko nanimu no na abrane akese wo asase wo asase so na echi anso anu achi nso no nyankopon makọ na wanyankopon makọ nipa ma wo no ko wo maba ma won ema wo yenum ni abrane abrempon awo wo di free tete erade hunu se na fe yo nyankopon hunu se nipa bone do su pi e asase we so na yakoma nyina ye bone wote onyame hunu se enipa bone do su pi wasase so na yakoma mu adwere anyina ya bone nko a da nyina sister ese baby wi ase na duru no enipa koma mu adwere ya bone unim se no wa ridini uni ya wono unim se no wa ridini uni ya wono na nka ya da na papa wo ne ba onu watimi twa ne baniti because of money me de me yere na matimi ye kume yere na me de me yira se o drop nu office kama me wo office kama me ana sika me ni pa dia wo sika ni akunia papa kuma aba ku yere what ase aba ku papa ana wa wo ba udi agrodo ba ji sika wa wo ba udi agrodo ba ji sika je wi ase na ye hu sofo na ne nam no hwe ye wo no ho na mfo so di agro wodo ba peja na safo ha ana ya sofo yi obi invite program korana gire wo mianu bompa ye ya sofo yi so obi invite program wa gire wo mianu bompa ye ebe kura wa auto personal mic obi invite program akwa no wi su mic no o kwa fa wo nsuo ko o yira fa yire ka ho enkonya o yire wo invite wa burochire kura na ka kire ne sa ayi no invitation no omunya no o yire ne ka kire wo enyimi ho na nko ye be ku kura wo kwan so ye be ku ne ka kire wo mo di no nyanza awurade
be very extra careful. Nipa ye wicked. Me catch it out. The order that two of you man and suro no. One share your over quabo some so. Obey two of you man musicanina and so any. Or shot the cababa torso. Obey two sicano. The over quabo some so big chim. About Dano, I do what demand this sika untimin cassadebi. And I saw for baby at a catanamaso. I saw for baby associate and this word. So we call in China Council. Now, Quatana Conya Susekim. Obiana no Casse, 50 million. So when you see canning Uwa, won't mean sorry. Nipanye, sure nipanye. Bra, sure nipa. Have you yokoi, would dear grony papa more kajem? Have you yokoyo? So dear gra, and the nipa so back kajem. Shall suffer ye, no dear gro, and I'm on suffer so over cob and some gem easy. And yes, some ketua. Nipanye. What I say? What's in a nipa kubem? Aya bonenko. Danina. Danina. Na so nyankopon ka se. Won nu no ho. Ajakan. Wase no nyankopon nu ne ho se oyo nipa wase. Afei, nyankopon nu no ho. So yo nipa. Na aya ni ya. Awa na komem. Na enunti awrade ka se ma be anipa me born no afra asase ani ana shaboni anipa di wo afiri wakomam se wo boa wo nua no ne wo bekum wo afiri wakomam se wo pe baabia ma wo nua gina no ne wo be ye ho kankama wo di agro be didi wase wo ni mira ho so no ne wo yiew kam kira wo nipa ye wicked nipa ye bonefo suro nipa no anyina che suro nipa no anyina che hwe ma men ka se min kira wo Jeremiah chapter 9 for free 14 bla Jeremiah 9 over for free 10 na men hwa sem bi wo ho ko eponunti wetu esu ko esu ne abobo ko na eseso didi bia no nti wetu esu odwom wetu esu nyom efri se na obiara mfa ho ko na wante muankuo tie wante muankuo ni biem ewiem no ma afiebo nyina atutu ni afiebo na atutu ko na meye Jerusalem na obe Jerusalem kunkumabo akuakuo abodom tenabe na medane Yuda na obedane Juda nkuro afun akrofo bi antim wane obanyansafo a obetiwe yase wane de Awurade na hwan Awurade anu akasa kire ane de Awurade anu kasa kire no a obeka edi enti na sase so aseye we eso aseye asese sere obiara mfa so obiara ntimi mfa so na Awurade se efri se ya janya memra amedisi wo ne odi si ya nimu no na ya ntie no na wanane na ya nane muntira ya nane ma Awurade asem ho ya meba o ka to so si suro nyonko okay into suro nyonko na ne kwane ne ba no ya ya su anya han bofo no e ka kire se suro no wo yesum wo yedim e ka kire wo nipa nye suro nipa no anyina che anapai anyumle yi awie yi I think so about dream baby atie me shabro obi adu obi awu wo su obi adu obi awu was spread the time nyina me nipa no osu hwe wanam awu tuni ye wate Jeremiah sesen kamitiri ye nsuo ana mani wa yesu bra kameso ama me mama ba atofo awia ne anadwo na kaminya kwantempo aso ya wosere so a kameja me man wako na mafiri wanchen
Efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ awaresɛyɛfoɔ. Wote wɔsoɔ nyinaa yɛ de ayi awaresɛyɛfoɔ. Mika o Jeremia o chapter 9 verse number 1. Ti asɛm ni ye. Wɔsi efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ awaresɛyɛfoɔ. Ɛnɛ nsɔre na aba na yɛ nkɔnkɔnsa nsɔre. Yɛ di atoro nyame asɛm mu. Mɛsɛ susu biem. Jeremia chapter 9 1. Wɔsi sɛ nkamitiri yɛ nsuo. Ana nkamaniwa yɛ subra. Kamesuo ma me ma baba. Atɔfo awia ne anadwo. Na nkaminya kwantempo aso ayɛ. Ɛwɔ srɛ so a. Anka megya me man hɔ. Na mafiri ɔman ne nkyɛn akɔ. Efiri sɛ wɔn nyinaa yɛ awaresɛyɛfoɔ. Nkɔnkɔnsafoɔ asafo. Wote nkɔnkɔnsafoɔ asafo. Nsɔre na aba ne nyinaa yɛ atorɔ. Yɛ dada nipa. Asɔfoɔ no ɛnam adwene hare so ɛna de gye nsɔlema ne nsɛm sika. Ɛnyɛ nyame kwan so. Meka kyerɛ mo adiifoɔ no ɛnam adwene hare so ɛna de gye nsɔlema no nsɛm sika. Sampakafoɔ agyina bɔnten. Opirikyi 20 minutes no agye collection 5 hours. Sampakafoɔ agyina bɔnten o. Opirikyi 20 minutes no agye collection 5 hours. Ya adwene nyinaa yɛ sika. Enipa kɔma mu nyinaa yɛ bɔne. Tienie entu ase de ai wasi okuntu onkatrema de yi won tadua de di atoro na wodi asase situmi a onima no kore enti afiri boni mu koboni na ono nyame de ye ni no awurade asem ni ko wasi yanhwe ahuye awade ai wote Jeremia chapter 1 9 verse number 4. Was young she a wee? Our young con. Shall young connie? Answer was Sabbath so. Make a cow. Jeremiah, and a year soon answer Bakaye. Our Matthew chapter 6. Christ himself, other kind. What I say, mankind. Tienier. Okay, Matthew chapter 10. Christ himself was kind the same thing. What I say? Christ kind. Tienier. Jeremiah say, and near down funny. Blah, sister. Mommy. Sa kwana swen your project in the mountain, and you need you. Or your nipper, and you need me. Man, yes, selfish. What? The catcher send a reaseno. Send you panya and 4,000 a jirawa. O me kutagelepa. I obey 4,000. O me kutagelepa, I obey 3. O ma can you have wonderful. Daddy among your papa packing. Na yi na ni suadi hu ade ohunu ya ode twiro book pakion ayi ni no your friend say wei say India say what you say China ni no your papa pakion was nipa 1,000 ebe ko here no na nipa 1 ko paladisi enti wo ye ni book ni 1,000 to 1 enti show ti eyi ni 1,000 kura de o magina which said you are papa ya ba akopɛ wona aka nyina ya bɔnefo anye yonko ani mo ni na wo yere ho what sister bla wo sika nti wa wie ɛna o yere ni di emom ni ya ma o dada nkyene hwa wo sia wo kuro na di agro be ma betimi adi wawu a uwi ase abaaye no wanhwe rede unya biem be ma be di wawu a rede unya biem unsi wo dada mu biem na ade ewu enipa nye suro nipa nye
aya sro nipa na Yesu di odo ni mo onipa nye aya sro nipa na Yesu di odo ni mo akrugu baba yoba akrugu baba yoba akrugu baba yo akrugu baba yoba tie akrugu frisremu mam matra santemem kaya yo enwa na wo yo enam sadie yinti onipa mfa krugu nyahwe onipa mu no hey sana krugu nso so kopa die na ni sika obenya no ni kasira da ni ti no enwa no odi sem na we na da krubi yale abo akrugu efiewura wansiwa nkɔhwɛ no da hey akrugu baba yo ba akrugu baba yo akrugu yameba anyuma ayabo meka trɛw ya mu akrugu beta krugu wie ya no afani ya kona japade ho ya kone kaya yo na okɔ ni sika wonya ya ɔde hyehyɛ ne kasire mu no ɛho meka trɛw so odi mu nyame afawurade hwaniye woni pa ho na odi agoro onkwa be firi wensa abra na nka onya nwuye eja kan wa na mempon wose de yen wose ye hwie ho ye ononko ho na obi amfa ne wontu ni nua so menka se me nua we di obaboa me menka se me nua we di amitini di menka se me nua di otisei eni pagire dane enti amfa wontu nua so ko na onua biara nsiesie ara na osiesie na onua bia asisie onua biala asisiala no sisie anu osisie na yonko Jeremiah chapter 9 verse 4 go in American wasina obia mfa no ntu onua so na nyonyonko ani na onua bia no sisia no osisie na yonko biara nam na ononko bia so nam di nsekuro na womu nyina twitwa won fofo enkontompo na nokure pa dia ena hia firi nipa nu nokure de wonka na wamatro sam so akotwa won katrema na wodi nkontompo sam ani nkontonchi sam ade sha wo mo bre na wo tena bia wo nada entem na nada nti ompeso obebu nyame awurade asemni adofo ma asemni ni hwa wo ye woni pa ho heaven na wo pesa wo kono udi agoro nipa ba mo akogem udi agoro nipa ba ma heaven abo paradise na pesa wo kono udi agoro nipa ba ma paradise abo ha hwa sofo ye enipa yira ekwa hell emu majority aya sofo be very extra careful about now pastors hwa difo ye na difo asem kra de me kan ma tentasio pe very extra careful difo men kase difo ni ho but wo me tonton nkyene ani nkutoi ba fode na me nhyɛ wo nkom tu asei na me ma wakwankyere no wo munye nyame adifo de demons asɔre na utim yanka wasora nyam nkyiraw ni asɔre ya piritu wiase kofi ni ama ane ma wo ye no me ka kyerɛ sɛ wo nhwe ye wo betire mawu akɔgyam moni na hɔ obenya nsafo ye bu ne be ye nka na sem onitifo wo bane ye beba no wade no hintatete kwa afam onyamu asotwen moni na hɔ hwɛ ho suye ade nyina mu no moni na hɔ wa waliyem wadwumam onantiem wadidiem onum odabedem ma wani ena ho be very extra careful hwehwɛ awurade ntam na wanya nyansa afisa nyansa mfiti ase ɛyɛ awurade suro awurade na wayɛ nyansafo Kristo mu awurade nhyiraw na onom nka ho wo Yesu Kristo din mu me number nie 0246 1616 22 ana 020 36
96 484 020 36 96 484 Median Evangelist Abuaje. Over to me from 0248 900 915. From me and Incomo. A dear Nato, Nayo Nisio. A dear Nato, Madon Wayne. A dear Nato, Mawo Hai. Obia Duau, Obia Dunya, Obia Duajapa Debi. 1 man will be. So when your project be mount, Nipan Pesua Sisiu, or Pesua Bukata, Fremimian Incomo, Midian Evangelist Abuaje, a radinti, on Sabaka better song fast war. The Sramo, Mamma said Jim Korea Singina, Many Panina. Now you would say, Abrabaya Bono, your swatemu. Nasa all you of one sa, no I shall one so dear. Shall all you of war and sa. One song, shower dear, shalom, peace, be with you. Christ assume be and come. A radin shroud. Shall persuade Homa Yesu. Now for Christo, your clan wagen quan. Call me. Mama for Christo. Na my boradin paya the amount. Na Hajiano. I also abra bomucha fandi. Me see me number ni should be a mama 0246 1616 22 and 020 36 96 484 and 0248 900 915. God bless you. Yamede sie. Show sie. Asori awutim hweniye. Adwuma wom hweniye. Efianim antamo abusuanim hwe sie. Anyenyanko ani. Amfa untu ni aso. Oba oda kokum mpo no. Hwan no wo no ho. Mama me mo quotation nsa nkyere mo. Ni ampon. Actual quotation ye gira so de ma message yi aye 2 Timothy chapter 3 verse 1 up to 2 and then the kasa main topic no ana Mika chapter 7 verse number 2 up to 5 Mika 7 verse 2 to 5 2 Timothy chapter 3 verse 2 1 to 2 Genesis chapter 6 verse 1 up to 6 Genesis chapter 6 verse 1 up to 6 Anna Jeremiah chapter 9 verse 1 up to 8 Already Israel. Yadi besia. Fa quotations, you know. Now so fa bobra. Heaven tea.